Amane Tracy Abadwum Hene Professor Amoako Tofo Edubiase Hene etu na de eso enam nima ba ko mienu bia wo ya wo kire so de abusuan tetemu ne papa mu ba enti na wasansi mi ho no oyoku abusuan wo Abadwum ene reference ntwerefo nhye mu wonsem nyina ne sese de Edubiase Hene sifa eye nyama no enya de omani eje ho kura wo ene nsenkyerefo nhimde ya ekoso ewo Abadwum ya yensemtwereni Azeke nomenyo eko asie bi no kasamafo de ma Abadwum oyoko adehye busua owura kwabranya kon abronoma editu dwase ekwan ya Edubiase Hene efaso editu Abadwum Hene nana Professor Amoako Tofo fi ade so no wo mo ebu anyu sokura sa ya tisa Edubiase Hene se watu Abadwum Hene na ya fasi ama Edubiase Hene ti asiese wala brempon Abadwum anso ya brempon entibia antibia 20 mintu Abadwum Hene na Abadwum na wo saye wo Edubiase no na otumfo ohema ni ha ohini ni ha ana otumfo bra bonkran ko saye no ka chanse omohe nti Abadwum ama no enti ye yi hene wa Abadwum a ya de no kwakira Edubiase na Edubiase ali akomanhia na yakwa akosi bibia kire yewura abra yewura Amakotofo baara no yaba Edubiase Hene prebebre se obedi yewura nundira komanhia yaba ba anam se wopese wofa Abadwum se ni dikro no obesisa yansa ase todi enti no saa na mo no yaba na